Yeremia T9. Israel, se usane wachira. Awurade asɛm nie. Me nkyɛn na sane bra. Na se wuyi wachiwade afiri m'anim a, worenhinhim. Na ka Awurade tiasefo ho ntam nokure mu. Atemu ne trenee mu. Na amanaman ahyirehira wɔn ho wɔ ne mu. Na wɔn mu wahyehyɛ wɔn ho. Na sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Yudafoɔ ne Yerusalem nie. Monɔ adɔfo frɔmfa. Na mungu nwura wɔ mu. Muntwitwa mo ho twetia ma Awurade. Na munyi mo akoma momonoto. Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ. Na mabufuo amfiri sɛ ogya a mehyia. Obiara ni hɔ a obedum. Mo ne yoye mu bɔne ntra. Monka wɔ Yuda. Moma wɔnte wɔ Yerusalem. Momodi. Monhyɛn totorobɛnto asase no so. Montie moma no nyɛ den. Na monka sɛ, mommoaboa mo ano mma yɛn nkonkuro a ɛyɛ den mu. Monsi frankaa nkyerɛ Sion fam. Momma mo ho adwaa. Munnyina hɔ. Na adebɔne na mmerema no afiri atifi fam aba ne ɔsɛeɛ kɛseɛ. Gyata bi afiri ne dɔtɔ mu reba. Na amanaman sɛefoɔ atu afiri ne tenabea reba. Sɛ ɔrebɛyɛ w'asase no amamfo. Na wo nkuro abobɔ a obi nti mu bio. Yɛn nti, mumfra ayituma. Muntwa agyaadwo na muntwa adwo denden. Efiri sɛ, Awurade abufuhyia no nnane mfiri yɛn ho. Na ɛbɛba da no, Awurade asɛm nie. Sɛ ɔhene ne asafohene akoma betu. Na asɔfoɔ no ho adwiri wɔn. Na adiifoɔ ani so ayɛ wɔn yaa. Na mese, Ao Awurade Nyankopɔn, ampara wadi ɔman yi ne Yerusalem hwamɔ sɛ woka sɛ, asomdwie bɛba ama mo, nanso afena da menimu. Ɛbrɛ no mu na wɔbɛka akyerɛ ɔman yi ne Yerusalem sɛ, Mframa a emu yɛ hye befiri ɛsrɛ so mpampa so, afa me man babaa kwan so aba. Ɛnyɛ deɛ ɛbɛpo soɔ anaa deɛ ɛbɛhu soɔ. Mframa a emu yɛ dene sene saa firi hɔnom ara bɛba ama me. Afei na me nso mɛka atemusɛm agu wɔn soɔ. Hwɛ, ɔreforo aba sɛ mununkum, na ne nteaseɛ nam te sɛ mframa a edi kyinhyia. Na pɔnkɔ ho yɛ hare sene akɔdeɛ. Yennue, na yɛwie sɛe. Ohoro wakoma ho firi bɔne mu, Yerusalem, na wagyew. Dabɛyɛ na wabusu dwene ntena wo mu nkosie. Na obi ne team firi Dan, na wɔma wɔte musuo nka firi Efraim bepɔ so. Mummodi nkyerɛ amanaman. Hwɛ, momma wɔnte nka Yerusalem. Atɛfoɔ firi akyirikyiri asase so reba. Na ɔrebɛma wɔn ne so Yuda nkuro so. Wasɔre atia no atwa ne ho ahyia sɛ mfuo awɛmfoɔ. Efiri sɛ, wate me so atua. Awurade asɛm nie. Wo kwan ne wo ne yɔe na ama yeinom aba wo so. Yei ni watemuo, na ɛyɛ nwono, na eduru wakoma mu pɛɛ. Meyam, mete makoma mpia mu yi a, makoma pere me, mentumi mimmua ma no, efiri sɛ, mekra te totorobɛnto hyɛn, ɔko mu sebɔ, wɔteam sɛ abuo bɔ abuo so, asase no nyinaa asɛe, mpɔfrɛ mu na mentomadan asɛe, mentwa mu tam asɛe amonom, enkosi dabɛn na minhunu frankaa na mente totorobɛnto hyɛn. Efiri sɛ me man agyimi, woni me, wɔyɛ mma nkwasiafoɔ, na woni nhunumu, wɔyɛ bɔne ho anyansafoɔ, na papa yɛ die, wonim. Mehwɛ asase, na hwɛ, na ɛyɛ sakasaka ne amanfo. Na mehwɛ ɔsoro, na ne han ni hɔ. Mehwɛ mepɔ, na hwɛ, na ɛrewo so, na nkokoɔ nyinaa rehinhim. Mehwɛ na hwɛ, na onipa biara ni hɔ, na ewiem nnomaa nyinaa atutu kɔ. Mehwɛ na hwɛ, na mfuo adanedane ɛsrɛ, na ɛso nkuro nyinaa abubu. Awurade anim, na bufuo a emu yɛ hye no anim. Na sɛ Awurade sie nie. Asase no nyinaa bɛdane amanfo, nso wie deɛ, merenwie no sɛe. Ɛno nti na asase di abooboo, na wɔsoro bere tum wɔ soɔ. Efiri sɛ, maka, mabɔ me tirim, na merennu me ho, na merensane me mfiri ho. Apɔnkɔfoɔ ne agyantofoɔ kitikiti yenti kuro no nyinaa dwane. Wɔhyɛne adɔtɔ mu, na wɔforo abotan. Nkuro nyinaa adeda mpan, na obiara nti mu bio.
Na wo nso, wo a wasɛe wo yi, woreyɛ no dan ni, na wofira ɔtankɔkɔɔ, na wode sika ahyehyɛdeɛ hyehyɛ wo ho, na wode adubire keka w'ani. Ɔkwara kwa na wokeka wo ho fɛfɛ. Adɔfo apo, wɔrepɛ wo akum. Na mete ne a ɛte sɛ ɔbaa a ɔko awodeɛ. Ahohiahia a ɛte sɛ ɔbaa a ɔrebone awodeɛ. Sion babaa ne Osia pini, ɔtrɛ ne nsɛm sɛ, Mennue, na me kra atɔ awudifoɔ nsɛm piti.